I'm Brother Eli Soriano. Thank you, Akomamo. Medindi Brother Eli Soriano, me free members Church of God International. The person that turns a framo, na mo meka yen ho, I was a mabako empire bomu. Debiera, a ya don't call the fat. Na yatumi abompa ya ma nipa gina, ne wiase gina, abro ya fa awuhiahia emre mu. Apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene edipedu yakọ akotia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakọ atia amanehuni nanso eduru ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne danyina emfa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛn mfra yɛfra enipa ɛwɔ wiase afa na nyina wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyina daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mɔpa hwehwɛ mu pia mɔma ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka. Ang talaingod sa Davao del Norte ay isang second-class municipality. Na kurokesye nipa bese empima dweni watwe saa bia wono nkanka ne sitie meselo no na abusua bese empim oha mienu na ewo ho meden de onua babrozi barona mi amewa ha amtime bom mode na aburo ana medua na mede edidie atibre bia etanso ekwohwe kwadu bayire ene santum ne de keka ho se yeton santum na etumi eto aduane efiri suto na ayede sisi no etumi en nya bibi mfiri ye no baye mu esin se ade na omo eto no akatie ni sika abise kwadu yenim ade ayeye ebenye sika gise efuom adwuma nkora na yeye ayenye sika wom awom se omo bia ye hono eye ade a odia ade a enyini nso ade a eho hia de mo omne se omo ede baye sika efise enye biaye a ombotumi ede ye fuom sane bi mo nso eye adwuma a ede ye adwuma no yenso ne di aduane ni bi atire bia ye ni akomo sika na nso no santu kwa ne yedi na atamana no usaku no omo bu omo se omo ye busoku omo sa enam omo tibiara ntinu tibiara no yenka wo mo ade baako a omo nim so omo ye ni se efise omo adesre no aya na itsa ye ni ebeji pa ye se omo maye sadi anaku bia indomie emu kakra kura ye ni beji efise sa no ma we no yetumi enti sika nto ye ni aduane ewo ha yedie sanso na oma me nkwa
Nimpa ebo a ye kache Onyankopɔn ne sɛ de biara no wɔ sɛ ɔbɛboa me. Yɛne ɛbɛgye sɛ obi ɛba bɛboa yɛne a na nane na ɔmo Onyankopɔn asafo no ɛyɛ MCGI no ɔmo atwerɛ ɔmo nsɛm adu yɛmanfo a ɔmo wɔ ahohia mu mpo no beaeɛ a ɔmo wɔ kora no yɛkwan wɔ kora sɛdeɛ ekuro no asɛdeɛ no ɔna ɔmo wɔ gyidie wɔ Onyankopɔn mu no akuo no ɛte aseɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛboa manfoɔ ɛsan so yɛ asɛdeɛ ɛde ma manfoɔ ɛne Awurade. Kaya kunta na pad na ito so iling Wene berɛ di kan a mehu ntua kɛseɛ ɛte sɛ yi. Awurade a meda Onyankopɔn ase paa nnɛ. Ɛfiri sɛ yɛn mpaebɔ a ɛwɔ sitio no Awurade a Onyankopɔn atie. Yɛne ade a m'ani ɛsɔ ɛfiri sɛ ɛkɔpem berɛ a mete ha sisi yɛ metena ha yi. Yɛne ɛberɛ a di kan a me nsa ka mmoa ɛte sɛ yi. M'ani asɔ paa yie ɛwɔ MCGI ho sɛ ɔmo abɛboa yɛn. Ɔmo etumi ɛma yɛ aduane di yɛ. Nkankan ne Onyankopɔn. M'ani agye. Mate paa. Ɛmfa ho ne yɛbiayɛ no tentena ɛyɛ mo nso motumi aba ha. Ɛnam yɛn mpaebɔ a yɛbɔkyerɛ Onyankopɔn nti na motumi abɛboa yɛn. Ɛyɛ nokware sɛ Onyankopɔn bi wɔ hɔ. Ɛkwan bɛɛ so na motumi duru yɛn nkyɛn. Ɛnam ɛkwan a mo ɔdin sɛ ɛnam saa mmeri no ɛyɛ nkaboma hoɔden a anuanom a Onyankopɔn hwɛ so ɛne ne mmoa ne ne ho mmɔborɔ nti bilang Kristiyano, dapat maging mabuti kang mamamayan. Na Kristofoɔ deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ɔman mapa de ma ɔmanfoɔ. Kristofoɔ deɛ ɛne kwan sɛ woyɛ adesua de ma kurom hɔ. Ɛfiri sɛ yɛn som awɔ nipa ni so nanso ɔsɛ yɛsom wɔ Onyankopɔn ni so. Ɔyɛ ne ɛfiri ɔpɛ mu na yɛade a Onyankopɔn ɛna yɛtie n'afutuo na n'akoma mu awo so. Ɛkwan bɛɛ so na n'akoma no epu so na ɛdi ɛsan ɛwɔ Onyankopɔn afutuo mu. Danka Onyankopɔn. Aseda pepem anka Onyankopɔn.
Inaanyayahan po namin kayo sa pananalangin sa Diyos, mga kapatid. Yɛto nsa afiri mu sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ akyerɛ Onyankopɔn no nyame. Ang Panginoon naming Diyos, amang nagmamay-ari Awurade yɛ Nyankopɔn, yɛn Agya, sa amin ng lakas ng na wokura yɛn nkwa, sa pangalan po na wama yɛn ahoɔden, Panginoong Jesucristo, yɛn nipadua ma ahoɔden. naghahandog sa iyo Ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu, ng mga pagpapasalamat. ebie mu yɛbɔ Aming iniingatan, yɛakoma mu aseda afɔdeɛ de ma wo. inilalayo mo kami sa mga Ɔtoa so hwɛ yɛn so, Salamat po sa iyong patuloy na pagmamalasakit. woyi yɛn firi ɛhom nyinaa mu da biara. Ɛda wo ase, Awang kami lingapi, ɛnam ɔhwɛ so pa ne bammɔ da biara a woyɛ ma yɛn. kami sa Na pananampalataya. ɔmmerɛ mmerɛ a wokyerɛkyerɛ Mga nkyerɛkyerɛ ne wɔtenani. ay Ɛda wo ase, da biara ne gyidie ne maraming nyansa ne di a wode ama yɛn. ito Agya, ay ang aming wei ne wodɔ de ma wo biara. sa Ɛda wo ase nag-isa paa. naming kalikuan. Na wei na yɛbusa sɛ Sa amin, wode yɛn mfomsoɔ bɛkyɛ yɛn. Nkekaeɛ a ang karumihan ɛwɔ yɛn mu, ɛsrɛ wo sɛ patawad na hu yɛn mmɔbɔ sa mga nagkulang. na fa kyɛ yɛn. Amang Na pepa efi biara a ɛwɔ yɛakoma mu, ang iyong
sɛdeɛ deɛ kyɛ wɔn a ɔmo afiri no. Ɛda kronkron, serɛ wo sɛ, hyira ɔmanfoɔ, hyira nkoa, ɔma a ɔmotoa so ɛyɛ papa ma nnuanom ne yɛn manfoɔ. Yɛn nuanom a ɔmo mmerɛ sɛ ɔmo bɛboa na ɔmo ayɛ papa. Ɔma a ɔmo ɛboa da biara. Mpo no, yɛanka nkyerɛ ɔmo koraa mpo a ɔmotoa so ɛyɛ papa. Na ɔmo ɛnam so ɔmo nante wo nokware mu. Ɔda wo ase sɛ wokyerɛkyerɛ yɛn na mpo nipadua ho brɛaseɛ. Na wo na yɛbɛhu anidasoɔ. Ɛda wo ase nam nhyira a ne nsa ka. Fa ɔmanfoɔ sɛ akodeɛ na ɔne mmapa nnuru ɔmanfoɔ bebree. Ma wo kwan mmie anidasoɔ ma wɔn wɔ daa nkwa mu. Ma ɔmo mmɛhu na ɔmo nte ɛkwan a nkwagyeɛ ne wɔyɛ no yɛ sitie. Na ma ɔmo nyɛ ɔpɛ nsom wo. Ma ɔmo nka yɛn ho na ɛnyɛ papa ɛnyɛ wo nokware. Agya kronkron, serɛ wo sɛ, hyira obi biara anwummere, ɔma a ɔmo tie wo nsɛm kronkron. Ma nkwagyeɛ a ɛyɛ fɛ ehuru ɔmo akoma mu, na wo nokware nso nka wɔn mo nkyɛn. Asomdwoe a efiri wo nkyɛn nso nka wɔn mo nkyɛn. Ma ɔmo nya atenka sɛ, ɛyɛ ade a ɛyɛ nwanwa sɛ bɛtena wo nkyɛn. Yɛwɔ anidasoɔ ne asomdwoe wɔ yɛakoma mu. Agya, ma ɔmo nte nokware a ɔma obi biara ate aseɛ. Hyerɛ wo sɛ, hyerɛ ɔmo nyinaa. Toa so na hwɛ wɔn so. Ɛkɔpem bi a ɔmo bɛwie wo nsɛm na ɔmo ato adwene no. Serɛ wo sɛ, boa ɔmo na ɔmo nto nyansa adwene sɛdeɛ wopɛ asiteɛ. Sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛsan so ɛbɛka daeɛsom a ɛwɔ yɛakoma mu ɛne ne ɔsoro ahemman mu. Agya kronkron, wo nsa tumi na yɛde yɛabrabɔ ne yɛsɛbrɛ ahyɛ. Ɛda wo ase paa ɛwɔ Awurade ne Agyenkwa Kristo din mu. Amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Muli po isang magandang gabi. Nchi akoma mo sɛdeɛ mo kurom mmra mote yɛn nka wɔ mu atie biara ɛne kasa biara mote yɛn nka wɔ mu no Awurade ɛnka yɛn ho awɔ yɛde sua yi mu ayɔ nyinaa mu abra yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ɔna wɔka yɛn ho ne yɛn nuanom from Members Church of God International na yɛretɔn safra mo mɛka yɛn ho mmara kakra yi mu anaa dɔnhwede kakra yi mu ama yɛnsua Nyankopɔn mmara nsɛm ɛnɛ ɛyɛ dɛ ɛtɔ so du abra yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ɛnɛ ɛyɛ fieda mama brother Eli Soriano anuanom menkyea ɛnkoma mu nyinaa baabi biara mo wɔ mekyea mo na ɛnɛ da yi yɛasɛm ti a yɛba abɛsua nie ataade a Onyankopɔn ahyɛ sɛ emu nipa ne ani nipa no nhyɛ ani nipa ne emu nipa Nyankopɔn emma emu nipa ne ani nipa wɔ Nyankopɔn asafo mu sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no ɛsie arianom yɛ kasa fa asafo yi ho anyɛ nsɔre foforɔ ho asɛm na yɛka nsɔre foforɔ deɛ adeɛ bi a wɔbɛhyɛ bi mfa wɔn ho ɔpaworo ho na bɔ adagya ɛnyɛ wɔn ho ɔpaworo wɔ ha mu ɛnyɛ wɔn asɛm ɔnofoɔ no wopa yigu abɔntene wɔ bedwam ɛnyɛ wɔn asɛm bɛkae ɛyɛ siniyifoɔ baa bi a wɔkɔhyɛ ataade bi anya ataade papa wɔpatre ya na ataade ne te no fu nyina ehwe egu yi asɛ siniyifoɔ wɔn do mu nipadua na da ne agyegyedeɛ ɔmɔde gyegye nipa ɔmɔde bɛgyegyew sɛdeɛ bɛyɛ a wɔbɛhwɛ wɔn sini no nti deɛ bɛyɛ a wɔbɛhwɛ sini foforɔ no Tagalo kasa fane sɛ paketa wɔbɛyi sini ne fam bi akyerɛw tetete nyinaa saa na ne yɛfrɛ no paketa sɛ wɔkɔ sini yi bi a baabi ayi sini a ɛnyɛ no ne ade a wɔhwɛ na wɔde sini foforɔ wɔtwa sini foforɔ de aba abɛhyɛ mu sɛ yɛn na ɛbɛba so na wɔn so ho apro akɔhwɛ bi saa na mmaa bi no mo tie menka sɛ mmaa nyinaa saa na mmaa bi tie wɔn nofoɔ no wɔn brogu abɔntene sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛgye ho no ahwɛ ano nti ɛna wɔn ka sɛ ankorɔfoɔ gyegye nipa sɛ ɔbaa bi te sɛ siniyifoɔ ba a wɔagye din te sɛ Divina Valencia Stella Suarez ɛyi ne sini a mahuno abra na yɛhyia no menim sɛ saa wɔn toatoa so yi ɛnimu a na yɛ nnwom bi a na ɛwɔ hɔ saa brɛ no yɛabrɛ so na agye din paa tete no Divina Valencia Stella Suarez yɛnom no siniyifoɔ ma no magye di saa brɛ no na ɔmode ɔmo nipadua ɛkyerɛkyerɛ ɔmode anya sika ɛde atwetwe customers bebree bohu sɛ amrant kokrom kita poma kra ne apɛse ɛkɔhwɛ sini a mawro ya dagya so bi mponya akomayade saa re na Viagra bi ni hɔ da so nkokrafo a ɔmokɔhwɛ ma dagya so saa sini bi no ɔmonyanya akomayade mepɛsɛ meka nyina ne sɛ Nyankopɔn asafo ni mu na sɛ Church of God asafo ni mu no ɛnyɛ nsɔre foforɔ mu de ɔbɛhwɛ mfa wɔ mo ho nanso sɛ wo yɛba abɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm a Onyankopɔn awɔ mmara nsɛm bi fa neɛ ɛwɔ sɛ yɛhyɛ ho na wɔbɛhyɛ emu nipa no ataadeɛ ɛna afei ani nipa no nso na yɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn ɛma wɔ no kura asafo ne mu no kuta su anaa nipadua mmienu yɛwɔ nipadua mmienu na afa ne yɛbɛhyɛ ho no awɔ deɛ ne nipa no bɛhyɛ ɛne deɛ emu nipa no nso bɛhyɛ Onyankopɔn wɔ mmara nsɛm ma saa nneɛma nyinaa na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte aseɛ no mɔma yɛnhyɛ aseɛ ɔkwan bɛyɛ na Nyankopɔn ɛma no fa so yɛso no kɔfiri ne nipa foforɔ Nyankopɔn ɛma te sɛ asomafoɔ no tete Kristofoɔ no ɔkwan bɛyɛ na wɔn fa so da mu so no kɔfiri afoforɔ mɔma yɛnkenka no Korintofoɔ nwoma atɔ so 2
etinan chemu du nsia. Yei nti na yɛmpa aba na sɛ yɛn honam ne nipa resɛe mpo a ɛmu no ho nipa no da ne foforɔ daadaa. Ɔsomafoɔ Paul na ɛkɛsɛ ɔsɛ na yei nti na yɛmpa aba na sɛ ɛne nipa resɛe a ɛmu no ho nipa no da ne foforɔ daadaa. Sɛdeɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ teɛ wɔ nipa biara wɔ nipa su mmienu yɛnkenkan wɔ brafo kasa mu. Yɛn nti na yɛmpa aba na sɛ yɛn honam ne nipa resɛe mpo a ɛmu no ho nipa no da ne foforɔ daadaa. Yɛwɔ deɛ yɛfrɛ ne sɛ ani nipa anaasɛ ani su. Yɛwɔ ani nipa ne yɛwɔ akoma mu nipa. Ani nipa no ɛno na yɛyɛ no honam dua yi yɛ nipa dua yi. Ɛno ɛyɛ mmerɛ enyini sasaboro betumi atɛɛtɛɛ no atɔdɔ kora wontumi ntu mmirika. Nanso yɛmu no ho nipa no sɛdeɛ Paul ɔseɛ no ne ho adene. Menim sɛ bi a munya saa atenka no bi a mɛmɛte bia mu no megye di sɛ atenka menya no mu no ɛyɛ atenka koro no a ɛnsesa ɛfiri bra na bisa na so me nipadua deɛ ayɛ sononko sɛ mentumi ehurihuri mesoro sɛ mehuri ɛwɔsɛ me nkotodwe nyinaa yɛ meya na mepɛsɛ metu mmirika ɛwɔsɛ mpere pi ne sɛ me nkotodwe yɛ mmerenti anhwɛ na makɔ akopoli. Na so me mu deɛ menya saa atenka koro no akoma mu nipa no ɛne ani nipa no ɛyɛ sononko. Ani nipa no ɛyɛ honam adeɛ a yɛhunu na mu no ho nipa no ɛyɛ honhom famu adeɛ. Yɛnkenkan Twerɛnsɛm a ɛdi so wɔnkyɛmu du nwɔtwe. Na yɛnhwɛ nneɛma a wohunu na mmom yɛhwɛ nneɛma a wonhunu. Ɛfisɛ nneɛma a wohunu no nkyɛ na atwa mu na nneɛma a wonhunu no na ɛtena hɔ daa. Wɔde ani nipa no ne emu nipa no ɛtoto ho. Na yɛn deɛ yɛnhwɛ nneɛma a wohunu na mmom yɛhwɛ nneɛma a wonhunu. Ɛwɔsɛ nneɛma a wohunu no nkyɛ na atwa mu na nneɛma a wonhunu no na ɛtena hɔ daa. Mama yɛnkenkan wɔ 2 Corinthians 4:16 ɛna 18 wɔ sɛ Bohano kasa mu. Na yɛn nti na yɛmpa aba na sɛ yɛn honam ne nipa yi resɛe mpo a ɛmu no ho nipa no da ne foforɔ daadaa. Yɛn deɛ na yɛnhwɛ nneɛma a wohunu na mmom yɛhwɛ nneɛma a wonhunu. Ɛwɔsɛ nneɛma a wohunu no nkyɛ na atwa mu na nneɛma a wohunu no na ɛtena hɔ daa. Kapampangan kasa mu na sɛ na yɛn nti na yɛmpa aba na sɛ yɛn honam ne nipa yi resɛe mpo a ɛmo no ho nipa no da no foforɔ daadaa. Ɛnkyɛmu du nwɔtwe. Na yɛnhwɛ nneɛma a wohunu na mmom yɛhwɛ nneɛma a wonhunu. Ɛfisɛ nneɛma a wohunu no nkyɛ na atwa mu na nneɛma a wohunu no na ɛtena hɔ daa. Kapampangan kasa nkyerɛ ɔsɛ ne to sini na nneɛma a wonhunu no na ɛtena hɔ daa. Eloka no kasa mu na sɛ na yɛn nti na yɛmpa aba na sɛ yɛn honam ne nipa yi resɛe mpo a ɛmu no ho nipa no da ne foforɔ daadaa. Na
yɛnhwɛ nneɛma a wohunu na mmom nneɛma a wonhunu ɛfiri nneɛma a wohunu no nkyɛ na atwa mu na nneɛma a wonhunu no na ɛtena hɔ daa na wamu wobɛtumi ehunu afiri saa twerɛnsɛm yi mu anuanom sɛ onipa ofiri wɔ Nyankopɔn biara wɔ nipa su mmienu yɛwɔ ani nipa ɛne yɛwɔ emu nipa abra yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a sɛ wohwɛ wɔn a wɔkuta ani nipa no na so deɛ ɛte wɔn mu deɛ nyɛ nipa munim ne ɛte wɔn mu mama yɛn kenkan Mate ngoma eti so nkyɛmu dunum Monhwɛ mo ho yie diifo atorofo ho na wɔnam enyantan ngoma mo ba mo nkyɛn na wɔn mu deɛ wɔyɛ mpataku adufodepɛfoɔ brafo kasa wo na kasa monhwɛ mo ho yie diifo atorofo ho na wɔnam enyantan ngoma mo ba mo nkyɛn na wɔn mu deɛ wɔyɛ mpataku adufodepɛfoɔ wɔn mu deɛ nya akoma mu nipa na mom emmoa ase monhwɛ mo ho yɛ diifo atorofo ho na wɔnam enyantan ngoma mo ba mo nkyɛn na wɔn mu deɛ wɔyɛ mpataku adufodepɛfoɔ ɔmo yɛ wuram kraman pataku ɛyɛ wuram kraman yɛn ɛyɛ mpataku na dodoɔ ka biam wɔyɛ mpataku adufodepɛfoɔ ɔmo yɛ mpataku adufodepɛfoɔ ɛne so deɛ wɔn mu yɛ nipa nanso wɔn mu deɛ wɔyɛ mmoa okuta mmoa suban asomafoɔ Petro ɛka yɛn ɛwɔ 2 Peter 2 verse 12 na yeinom deɛ wɔte sɛ mmoa wɔni adwene a wɔn su ne sɛ wawo wɔn sɛ wɔnkyere wɔn nkum wɔn wɔka deɛ wɔnim ho nsɛmmɔne wɔbɛsɛe wɔn ara wɔn sɛyɛ mu Petro ɛkasa fa enipa a wɔyɛ abɔde a wɔnwene ho te sɛ mmoa yɛwɔ nipa su ahodoɔ mmienu baako yɛwɔ nipa a ne mu nipa ne yɛ nipa nanso yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ no mu a ɔwɔ nipa wɔ anisuo nanso deɛ te ne mu no yɛ aboa ano no yɛdi ho adanse yɛsɛn yɛni agya binom wɔ hɔ no wɔto wɔn ankasa mama monana yɛnya aboa suban sɛ wobɛto wɔn ankasa wɔba a wawo no no mona sɛ woyɛ nipa a wɔna wɔba ɛna ɛbɛyɛ wunyan koraa ɛbɛyɛ wotan danso adan ne wɔ nipa bi wɔ hɔ no mu a wɔn suban te sɛ mmoa afrɛ ni so deɛ wɔyɛ nipa wɔhwɛ na ni so wɔyɛ nipa na so deɛ te ne mu no nyɛ nipa aboa suban okuta aboa su ɛwɔ ne mu 2 Peter 2 verse 22 na ayɛ wɔn sɛdeɛ nokora bɛ no seɛ ɔkraman asa no kɔ wɔn ara ne fie ho bio na praku a wɔadware no asa no kɔ wɔn ara n'atɛkyɛ a wɔyɛ ntam mu no mu bio nti wɔhwɛ wɔn mu a ɔmo kuta mmoa suban te sɛ kraman a wasa no kɔ no ara ne fie ho na praku a wɔadware no ama ne ho ahwehwɛ nhwam opa bɔne paada ɔbɛkɔ akɔda atɛkyɛm bio yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no wɔn mo pɛ bɔne wɔn mo pɛ fi wɔn mo pɛ atɛkyɛ wɔn mo pɛ ne yɛ naada ha te sɛ ne kraman a wafia sɛ kɔfa ne fie de bio yɛn ɛwɔ mebusɛm ɛteɛ deɛ no nsia nkyɛm du baako Proverbs 26:11 sɛ deɛ wɔ kraman sɛ no kɔ ne fie ho no sɛ wɔ kwaseɛ ti na gyimisɛm mu ne no yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a Nyankopɔn frɛ wɔn sɛ gyimifoɔ wɔ nipa wɔte saa no ɔsane kɔ ne mfomsoɔ mu sɛdeɛ kraman sane kɔ ne fie ho no sɛdeɛ kraman sane kɔ ne fie ho no sɛ wɔ kwaseɛ te na gyimisɛm mu ne no te sɛ prɛko a wɔadware no wɔsane kɔ n'atɛkyɛ wɔyɛ ntam mu no mu sɛ wɔ kwaseɛ te na gyimisɛm mu ne no ɛdeɛ de yɛ paakyerɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu ani so deɛ wɔyɛ nipa nanso wɔ mu no wɔyɛ mmoa nanso yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a mesrɛ mo ntie anuanom ɛma mo bo mfo na
sɛdeɛ mɛbɔ so bio wakyerɛ mo no muntie Nyankopɔn wasɛm na mɛka memfa ahwenka ho me de kan ko na mɛka akyerɛ mo muntie yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mo a anisuo no wɔ yɛ nipa wohwɛ wɔn anisuo a wɔn yɛ nipa na so de yɛte wɔn mu de yɛ mmoa yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mo a abɔntene anaasɛ anisuo deɛ wɔn yɛ nipa ɛna de yɛte wɔn mu nso san yɛ nipa Paul ɛfrɛ wɔn sɛ akoma mu nipa anaasɛ emu no ho nipa anisuo deɛ wɔ yɛ nipa ɛna abɔntene so wɔsan so yɛ nipa yɛkasa wɔ nipa asekyerɛ ne sɛ wɔ Twerɛ Kronkron no mu asɛm wɔ nipa asekyerɛ ɛwɔ Genesis nwoma ɛti baako nkyɛmu aduonu nsia na Onyankopɔn ka sɛ bama yɛnyɛ wɔ nipa wɔ yɛn suba so sɛ yɛn nsesoɔ na woni yɛ pomo mpataa ewiem noma ntɔteboa ne mmoa ɛwɔ asase so nyinaa so na yɛkasa wɔ nipa asekyerɛ a wɔ hɔ mfitiaseɛ ne sɛ yɛbɔ no Onyankopɔn suba nso na Onyankopɔn ama ne tumi sɛ woni apomo mpataa ewiem noma ntɔteboa ne mmoa wɔwe nyinaa so yɛn ne wɔ nipa asekyerɛ wɔ nipa yɛbɔ no Nyankopɔn suba ne ne nsa so kyerɛ sɛ berebe papa bi wɔ nipa ɛyɛ ade papa wɔ nipa nya ade bɔne wɔ nipa ɛyɛ abɔde a wɔnya bɔne ɛfiri sɛ yɛbɔ no Nyankopɔn suba ne ne nsa so na so nna deɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no ma anisuo wɔ yɛ nipa na so deɛ te wɔn mu no ɛyɛ mmoa ɛnɛ no sensono yɛ a ɛdante mu yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no ma wɔn mo te ase ɔmo yɛ nipa wɔ mu ne anisuo nyinaa wɔn mo nya ma yɛ abɔnefoɔ na so yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a abɔntene no wɔyɛ nipa na so wɔn mu deɛ wɔyɛ mmoa wɔn mo tiri mu ɔden na ɔkwan bɛn na yɛbɛfa so wahunu sɛ ne ɛte yɛn mu no ɛyɛ akoma mu nipa anaasa akoma mu aboa bisa ho sɛ deɛ ɛte mu no ɛda so yɛ nipa anaasa adane aboa mama yɛn kenkan Romans 7:22 Romans 14:22 na me mu nipa fa mu deɛ mene gye Nyankopɔn ne mmara ho daa akoma mu nipa no ɛnyɛ anigyeɛ onya anigyeɛ wɔ Nyankopɔn mmara mu yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a wɔn kyiri mmara no yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a wɔn mpɛ wɔ Nyankopɔn asɛm te sɛ wɔn a wɔnyɛ Nyankopɔn nie yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a wɔn mpɛ mmara no wɔn kyiri mmara no na mbom sɛ wɔn ani gye wɔ Nyankopɔn mmara mu a mfato ho ɛsɛ ɛni ewu wotenka wɔ mu sɛ wopɛ sɛ wɔyɛ saa wonni ewu ɛno nti sɛ wobu afu sɛ deɛn kora no a wɔnkum nipa na sɛ binom wɔ hɔ no ma ne bu mfu yɛ kora no wɔkum nipa nipa ɛte saa no anisuo wɔ yɛ nipa na sɛ deɛ te ne mu no yɛ aboa obi a wɔwɔ akoma mu nipa no na ne gye Nyankopɔn mmara nsɛm ho mmoa adwaman nti ɔmmoa adwaman ɔdɔ ne yere ɔde no kora ma no na so yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a anammarima bi wɔ hɔ no mu a wɔnom ɛtane wɔn yerenom mmara nsɛm ne sɛ dɔ wɔ yere nanso yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ no mu a wɔnom ɛmpɛ wɔn yerenom asomɛbɛ sɛ wɔnyɛ wɔbaa foforɔ ɛno nti ne yere a wɔne no ɔtena mfeɛ aduanan mfeɛ aduonum ɛnɛ deɛ wɔmpɛ n'asɛm ɛna wɔteatea no wɔteatea mu gu ne so ɔbɔ ne sotoro wɔyɛ mfomsoɔ bia no abɔ n'asum ade nkyerɛ sɛ wɔnyɛ wɔbaa foforɔ ntira ne suba da ne aboa na wɔnim sɛ deɛ n'ani sosɔ adeɛ wɔnim sɛ deɛ n'ani sosɔ wɔbaa wasom no bɛyɛ mfeɛ aduonu mfeɛ aduonum wɔasi ne nneɛma na ne pieto ayɛ fi ɔbaa yɛ asi ama wo mesrɛ mo so obi didi a momfa nkyɛme bo bɛrima no ne yɛmu hwie nti
na mepie to ɛhyɛ n'aseɛ krampo agyanaa yeyem na so ni nyinaa wɔbaa isi ɔbaa nya abotra asom ɔbaa 25 years owie bɛbɔ na suma bɔ na twɛdeɛ ɔbaa no a wɔhwɛ wo so na wosi wo ntaadeɛ na wɔno aduane ma wo no na wɔprapra wo fie siesie wo fie na wɔwo mama wo tete nkwala ma wo ɛna deɛ wo mpɛnasɛm ɛna deɛ wo yɛ na yaka deɛ wahwa deɛ na tu mu nya aboa na sɛ enipa na da so ti wo mu a awasa nka wo hunu wo yere ɛmɔbɔ na wotɔ no da so ada na wo yɛ wo yere basabasa sei deɛ ti wo mu no ɛyɛ aboa na ti wo mu wonya nipa na meka ne Twerɛ Kronkron mu akyerɛ mu sampa yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a anisuwa de wɔnom te sɛ nipa nanso wɔn mu no wɔyɛ mmoa afei anuanom atenka bɛɛ ne ebenya sɛdeɛ te yɛ mu no yɛ akoma mu nipa atenka bɛɛ ne yɛnya akoma mu nipa no na ne gye Nyankopɔn mmara nsɛm ho ɔwɔ anigye wɔ mmara no mu te sɛ David Mama yankenkan Psalms 40 verse 8 Nyankopɔn manigye sɛ mede wɔ mmara nsɛm so na wɔ mmara wɔ makoma mu na manigye sɛ mede Nyankopɔn mmara nsɛm so ende David kan na wɔ mmara nsɛm wɔ makoma mu mama mfa nto saa kwan so deɛ mepɛ ne sɛ mayɛ deɛ wɔ Nyankopɔn wɔ pɛ na wɔ mmara wɔ makoma mu bi anyamo afiri UNTV na yakɔhwɛ ne sema anoka ɛwsɛ ne sembo adine ɔka sɛ mepɛ sɛ meda brother Eliase sɛ wahwɛ mesia ma me ana wahwɛ ama wɔn wahwɛ mesen mempɛ kora sɛ matie bio ɛwsɛ ɛnyɛ sɛ yɛyɛ papa ama obi abɛkamfo yɛn da so me de makoma mu no mane gyeyɛ ɛwsɛ matumi ayɛ sɛti ama mmara nsɛm yi sɛ yɛn na foforɔ afato sukuu ne abofra bi awie sukuu wala vadad wanya adwuma wa text me aka sɛ brother Eli meda wase ya ne ya hiafo sankanya la vadad sukuu yi a anka mantumi anya adwuma mantumi awie sukuu ankopa adwuma anye yene ne wonua ne ka me ne gye nya sɛ bia woda amase ntira na mmom ene sɛ metumi ye setie ma Nyankopɔn mmara nsɛm sɛ dɔ wo nyonko sɛ wo ho no bode mama yentie bie owura yere pia maliare hunu suku a wonfa ne baje han enko na isane K12 juma dia suku ndia hyehyɛ so nti owura yere maliare oyenkramoni kanina wo free say wana woni Church of God International safrana say MCGI safone mo ma no yenye wo mo ɛwɔ suku yi mu nanso we hunu say dia foforo ɛka ɛyɛmfomso na nane gye nsisi ne tete ye pa ye de ma suku no wa hai me de makoma ne ma adwene mu de lavadad ne dikan amabunu na wa hai no wa mo abu ade abaye mofrapa na wa anya suku monim de yanko no wuhia ye na o se ne mfiri hia na o de tena suku mu ha o de tete ye pa nyina abekọ awo University of Manila na de nye fra kyerɛkyerɛfo no sɛdeɛ Lavis Ken maame ɛsie no na brother Eli Soriano no kuya Daniel Razon dwumadi a wɔn mo de hyehyɛ so na boa awofa woni ɔhokam te sɛ yɛn ne yabuye kwan ama bibiara wɔna akoma mu de ɔdɔnko sɛ ɔbɛboa nipa gina me nwanwa de ema hoahoa sɛ meba awie sukuu nkɔda 2099 aka K12 dwumadi a abana de ahyehyɛ so na wa mo hunu sɛ de suku ne se ba ne homode ne se wa batete emabunu a obeyi wona wofo afiri ohia mu na wasesa wan abrabo Lavadad Christian suku yi sese de edikan awo map ne so agedin awo Pampanga mansini mu sɛ ye suku a agedin awo ye mantemu ene oman nyina mu mɛhye wura yere amen Avin sɛ abasobode ade ma aban suku no wama mo bi na wonyina wama mo abasobode ekoro na sɛ ya kan abasobode mo wonyina ka mo na modi kan na de wote suku no brother Eli Soriano
ne the hwasofo na sɛ ɔmampanyini ɔdaa no bɔdada ne ɛsra zone ɛkyerɛ mmɔfra no sɛ wɔn mmra wɔn ho ase ama wɔn yɛfoɔ no ɔmo nna no ase sɛ wɔn nsa ka biribi sɛ deɛ de kan monsua sɛ mabɛda wɔ Nyankopɔn ase deɛ ɛtɔ so mmienu wɔn a ɛtete mo deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa wɔn a yɛfrɛ wɔn sɛ yawofoɔ ɛwɔ sukuu mu ana yawofoɔ ɛtɔ so mmienu yɛkyerɛkyerɛfoɔ wɔ sukuu mu baabi biara yɛbɛkɔ no nimdeɛ biara a yɛwɔ no asetena yi mu no mama yɛhu no sɛ ɛne kwan sɛ yɛde hoahoa yɛn ho ɛne kwan sɛ yɛde dwa yɛn no mu na mmom abrɛ yi na mama yɛn kae sɛ obi wɔ hɔ no mu a wɔma yɛn saa nnoma nyinaa na pɛ na mɛpɛ sɛ mɛde kyerɛ mo sɛ ama akoma no anigyeɛ sɛ yɛbɛtumi adi Nyankopɔn ne mmara nsɛm so aboa yɛn yɔnko nipa na anyɛ sɛ bia wodi dwa w'anum ana wɔde hoahoa ho yɛwɔ atenka bi wɔ hɔ no ma wɔbɛnya no wɔ mu na sɛ ne yɛte mu no yɛ akoma mu nipa a wonya anigyeɛ wɔ Nyankopɔn ne mmara mu na Nyankopɔn mmara no yɛ ade a wohia wo na mmom sɛ wɔkyiri mmara no wɔtane wɔ Nyankopɔn a na sɛ impo ma hunu ne ɛwɔ mu kura no a begye de sɛ wɔno sɛsiri ɛna te wo mu anaa sɛ wura mu prɛku anaa sɛ wura mu krama anaa sɛ pataku na te wo mu adeɛ te wo mu no yɛ aboa ɛnyɛ nipa wankasɛ mu wobɛtumi asese mebu watan sɛ wo ho hwɛ sɛ wo mu no hɔ nipa no ɛda so te ase anasa dane aboa deɛ te yɛ mu deɛ yɛyɛ nipa ɛnyɛ tirimɔdenfoɔ ɛwɔ sɛ yɛde wɔ buo ma yɛawofoɔ firi sɛ yɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm wɔbɛdɔ wɔ yere wɔbɛdwene wɔ nyɔnko nipa ho wɔn a wɔn tempotemu ɛbɛtena ɛwɔ sɛ akoma mu nipa deɛ ɛne gye Nyankopɔn ne mmara nsɛm ho yɛn ne sonsonoyɛ a yɛankasa mu yɛbɛtumi anya ho atenka ɛwɔ yɛn mu sese hwɛ ɛfiri sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm sɛ yɛnsese yɛn ho hwɛ ɛka no wɔ 2 Corinthians 13:5 mo nso mo ho hwɛ sɛ mo wɔ gyidie no mu anaa mo mmesa mo ho hwɛ anaa sɛ mo nni mo ho sɛ Yesu Kristo te mo mu gye sɛ mo mfata deɛ na ɛnama no baako a awɔ sɛ yɛsese hwɛ no yɛ yankasa yɛn ho wɔn a wɔn ani abere a wɔtie Awurade mmara nsɛm yi mɛreto nsa afrɛ mo mmara no yɛsese yɛn ho hwɛ mama yɛsese yɛn ho nhwɛ wɔtie Nyankopɔn asɛm yɛn mfiri brother Eli yɛn wɔ Twerɛ Kronkron no mu mede yɛkyerɛ nko na mɛkyerɛkyerɛ mo deɛ nsɔre foforɔ nkyerɛkyerɛ Twerɛ Kronkron no mu no ɛsɛ mo nsese mo ho hwɛ sɛ mo wɔ gyidie no mu anaa mo nso mo ho hwɛ obiara ni hɔ a obetumi aka nokora no akyerɛ yɛn gye wɔ Nyankopɔn de di kan de tɔso mmienu na wankasa mu na sɛ yɛ wɔ Nyankopɔn firi mu a wonim nipa ba na woyɛ yɛ Nyankopɔn firi mu a wa mu wonim wo ho ne ɛtew mu no yɛ abadaye tema ɔdɔ a wa mu wonim sɛ wode wo buo ma wɔ Nyankopɔn a sɛ wodi ne mmara nsɛm so a yɛn kyerɛ sampa woda so wɔ akoma mu nipa no te wo mu ɛnsɛ yɛ ɛmporɔyɛ ɛnya nane no aboa ɛsɛ ɛnya dane wɔ aboa wie pɛ wɔne nye Nyankopɔn ne mmara nsɛm ho bio yɛn kenka Jeremia 6:16 sɛ Awurade sie nie bɔnkɔ gyina akwan so na monhwɛ na mommisa tete atempɔn no deɛ ɔkwan pa no wɔ na momfa so na monya home ɛma mo kra nanso wɔse yɛremfa so wɔn mo mpɛ sɛ obedi wɔ Nyankopɔn twɔ mo mpɛ wɔ Nyankopɔn mo mpɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm wɔ Nyankopɔn sɛ mo mmisa tete atempɔn no deɛ ɔkwan pa no wɔ na momfa so na mobɛnya wɔ home ama mo kra nanso
wana wo mu ade ne se ye mfaso wana wasɛe no se ye mfaso ye we nipa binom wo ho no mu a okuta emmo suban wo won mu won mu mpa wo Nyankopɔn ne mmara nsɛm ye kan John 3 verse 19 na ye imom ne atemu no se han no aba wiase na enipa dosum no se ne han no efiri se wonwuma ye bɔne ye woni pa binum wo ho no mabra Kristo ba wiase no ase han aba wiase hwan ne wiase han mama yen kan John chapter 8 verse 12 ana Yesu ka kire won bi o se me ne wiase han enti Awurade Yesu Kristo wono ne wiase han afi Yohane aka se ye ne afobuo no se ye ne atemu no se han no aba wiase han ne ye Kristo na nipa do esum sene han no efre se wonwuma ye bone anya no kro se ye wo nipa binum wo hono ma wono ani gye bone ho sene papa wono pese wo kum wonyonko nipa sene so obedo wonyonko nipa wono pese wo ye ma sem sene so obedo wonankasa yere no wono ani gye kro no ho sene so obeye papa wono epese wo di atro sene so obedi no kore saa na nipa binum te na monfa saa ne me nyina nyina so de munyina no so na yɛsese ye ho hwɛ sɛ de tew mu no da so yɛ akoma mu nipa na sɛ wo de da bɔne nko na wodwene da wodwene wo kura na wo yere ho bɔne da wodwene wo busua ho bɔne da wodwene wo ma ho bɔne wo gya wo yere wo gya wo ma ho efso akwa akohia obarema ho afefo wo gya wo kura na wo ma ho saa na ma binum tio waware awo monkola me yensa na so wo gya ne kura ne ma ho emu ye ne hene me na ba sa ya na emu ye wo no hene wagya ne kunu ho ne ma emu ye ne hene de ohia ye bankuta hyehye na me bisa ne se na ba na bankuta hyehye de wo de ye de waso pe kasa dodo awrese na me nim bibia fa sa na ma no ho na ye ne nipa bete wonim ye mpotem ho nom ene ye hwan se ye kan won ho se frese wagya ne ma me yensa ne kunu ho akodi bema foforɔ chime na ba se ohia bankuta hyehye ye mfa nhye mumma no e ka se na ba bankuta hyehye de wo de ye de oso pe kasa dodo ta bra na misa na ma de be ye mfie nsia na se mfie nson sa na ma bi no motie se ne san ko bedo okunu no na wa hwɛ ne maso wo no wagya wo no ho wagya na akodi baroma ho ofefo achi de be pese meka nyina ne se na sampasa wo ye nipa agiramwa kurampo ntumi nya ne ma ewo baabi obekọ bia no ofa ne ma ne kọ ode nano eso won kon efa won kọ akụkọ ede ne ma hye ne ntaba nase na hye wo ma binum wo ho no mu a wo mu gya wo mato agana bia so nti wa ha ade na tinimu ohwe wa akoma mu nipa na asabo na tinimu amowa korampo so won faso wo sene wo awrese won ebo won ma ho ban be kai wo ba bi wo ye gya abofa ne si agana bia so wo wi mu hyenfo bia wo wi ekra no san so flash akwala no wo toilet nim anuano mo hwe nipa atese no omo wa akoma mu nipa na anasa mo na te wo no mu eni suwa de wo hwe won ma wo ye nipa na so de te won mu ne ye moa agya woto ono ane baba wadi mfie nan mu na eni suwa de wo hwe no wo ye nipa enti wa ha obetumi aka so da so kota kuma mu nipa na sa ya boa eno ne asem a ye pese ye kano ne ye pa kyere enti anuanum ne de ye sua nyina mu no ya ba ba hwehwem ya wa kuma mu nipa na ene wo ani nipa na ɛdɛn na ye behye yenani nipa no na de so ne ye behye akoma mu nipa na ne mu no ho nipa no ne mienu nyina hia se ye hye won mo ntade yenkenkan enuanum ma ye nyina yenkenkan bom yenkenkan 1 Peter 3 verse 3 brother Daniel
mo emma mo ahyehyede enya honam ani de mmesawo ne sikahye ana entade hyemu a Kristoni ba de Awuntene Petro ka se mama no nye akoma mu nipa no ara mama mahyehyede nya honam ani de efese honam ani nipa de opese wosiesie ne ho hyepe ma nkrofo no se wasiesie ne ho opese wosiesie no ma nipa hu no na so de yentumi hu no na hyetokrom ba bi de efi nko a saa na nipa tie wo mo se nye nipa nyina de na so atoda ye wo nipa bi no ho no mo a saa na wo no mo tie ba bi a nipa hu no wo mo nsiesie ho na de nkrofo betumi hu nipa na nsiesie ho ɛdɛn na di ho adansie ya Tagalog ababuo bi e kase ya wo insumunam bi eni so no hwɛ na wedie no a ɛyɛ hyerɛn na so paa ni mu atakyɛ nko a ya wo insumunam bi afa ne sɛ carp na wedie no yɛ hyɛn eni so no hwɛ efe nanso paa ni mu atakyɛ nko a na gum ɛsɛ saa insumunam no eni so de ɔyɛ hyerɛn nanso paa ni mu a ɔyɛ atakyɛ ɛdeɛ na mɛpɛsɛ meka ya wo nipa binim wo ho no ma ni so de wo hwɛ wona wo siesie won ho hyepe wo hwɛ mo afiri sɛ wo ye buro nyadua wo siesie won ho sɛ buro nyadua wo hyehyɛ nsumade ne hwenemu nka komade ebinom mpo ɛwɔ ani akyi asomade o mo bobo wo n'ani akyi nyina asomade o mo siesie won ho hyepe Nyankopɔn asɛm no se ye wo Twerɛ Kronkron biara mu bi mo emma mo ahyehyede enya honam ani de eka se emma wo ahyehyede enya honam ani de kyerɛ se eye hyiwade se ni ewu kyerɛ se ye hyiwade se obedi ewu amma adwaman eye hyiwade se bɛbɔ adwaman eni adanse kurumu eye hyiwade se obedi atoro ammokro no eye hyiwade se bɛbɔ kro no Nyankopɔn asɛm no se na mo emma mo ahyehyede enya honam ani de mmesawo ne sikahye ana entade hyemu na emom mama no nye akoma mu nipa wo hunta no anonti o Kristo ni de awose ahye akoma mu nipa no atade na ansa na ye bɛsua atade mu no ho nipa no bɛhye no mama yedi kan insua atade anaso okwan ya ni nipa no befa so asiesie ne ho ase mama mo ahyehyade anya honam ani de mesawo ne sikahya na ntade hyemu kasa nkyira se foforɔ mo se mesawo anaso wontirinwi no a wabɔ ne nkyerwa ene ayama so ba omutumi ya de biara a wontiri so maba akokora mahunu nnoɔma bebree nti me wo ho kwansa me kasa tete no na wo mo wo saa etirinwi wo mo tirinwi no wo mo eya na wo mo ye nikuha o heba fi se okode prebuo we bi mo no ma saa no wo no te minim se brante wo no ma bono mo nim dia wo mo de nku se wo mo tirinwi na ye kuha na ni tirinwi no kwasi bebree aba dedem ana ye wo tirinwi ahodo colors ahodo na de sresre tirinwi se ne bag ne ye green na ohia tirinwi green se bag ne ye blue a ne tirinwi nso ye blue ani anom ana ye wo tirinwi style ahodo bebree wa Korintofoɔ mu na se wode nsumade ne ehwenie ne saa no mayi siesie wo ho no ayachiwade ye obaka se ɛdene ahwa na ma bi no kora ntoa so wantie bio obaka se nti ayachiwade ye meso ye na mani gye ho pa o me de se mempenti metirinwi no eno ne ade mani gye ho me dai metirinwi no me de mani gye ho da so anuano munim se
Ehwemu abode mu nyansapɛ de suafoɔ de aba beto dwa no. Isane nku ne nnoɔma ahodoɔ amma de srasra wɔn ho nti. Dodoɔ na ba benya no fom kokram yade breast cancer. Na sɛ wo no fom kokram yade a tsene wo nkwanda ehu mu no. Bɛsrɛ wo kan ye wo ya balus anhwa na fofora kasa mihunahuna wɔn. Na hwehwɛmu afiri National Cancer Institute edeba beto dwa sɛ ama wo ha mo chichemu aduo no a wo mo esrasra nku ahodoɔ no yade ekum Jacqueline Kennedy Onassis no yade a ama dodoɔ no abɔ ho dawuru a wo de srasra wɔn ho na ma wo mo no fam kokram yade ne hwehwɛmu edeba beto dwa wɔ breast cancer prevention si 1997 na diamine yeinom ne nku ahodoɔ wɔn de srasra a yɛbɔ ho dawuru wɔ dwamanso ɛno na de nsunsuasobɔne berɛ nipa yɛda na de 1986 sɛ ɛde yadeɛ korankoro ɛbrɛ no fuo no na de diso no yɛ oxidation ɛne hydrogen peroxide nanso saa nkunyi ɛma ɛde srasra na sɛ ɛbɛto wa so adanse ne di ho adanse sɛ ɛma anya cancer esane ade a wɔn de srasra wɔn tire nyim nti ama ne mmarima nyinaa no enkwa ɛda ehu mu so wɔbɛnya cancer ne yade foforɔ na ade a wɔn de da yɛ tire nwi no ɛno nso tumi de sunsanso ne berɛ mmɔfra a wɔnawofoɔ ɛde saa nnoma bi srasra bra no wɔn nyinsa ne wɔn mama na ɔkɔsoma wɔ mu wɔn sɛ mmɔfra no so betumi anya cancer ɛbɛkɔ soro na yɛn bɛdaadi sɛ ade wɔn de sra wɔn tiri ni yɛ tumpa a ɛma wɔn apɔmɔden nso ɛtɔ ehu mu sɛ wɔn Nyankopɔn ka biribi a wɔbɛnya so mfasoɔ na ɛnɛ ɛmaa no ɔkwan mɔfa so siesie wɔn hyehyɛ wɔn tiri nwi wɔn de dye ahodoɔ srasra wɔn tiri nwi mu ehwehwɛmu aba beto dwa sɛ na sɛ yi ma pem si hɔ a emu 200 ɛwɔ cancer anaasɛ mu wɔ ha mo chichemu aduo no wɔn ya baalo so tiri nwi no openti anada bi ebinom mpo deɛ wɔn mo mfa ho so wɔbɛkyerɛkyerɛ saa nneɛma yi da so Nyankopɔn asafo ni mu wɔ no saa nneɛma yi nyinaa wɔ hɔ ma yɛnkasa yɛmfa so wɔ honhom fam ne honam fam Twerɛ Kronkron ɛkyerɛkyerɛ wɔ Nyankopɔn esi ma kwan sɛ ɛma wɔn ɛhyehyɛ wɔn ho awɔsɛ wɔ Nyankopɔn nim sɛ ɛda bi sɛ bɛba ɛma de biribi ɛbɛsrasra wɔn tire nyi te sɛ chemicals ahodoɔ nku ahodoɔ ɛte wɔn nkwa ɛda ehu mu da so munim sɛ osikani baako bi ɔtena asase so ɛyɛ ɔmampanyini ɛyɛ Kennedy yere Kennedy wuiɛ no ɔkɔware opani Onassis ne dende Jacqueline Kennedy Onassis no fom kokram yade ne kum no breast cancer ne kum no free sɛ ɔsrasra nku ahodoɔ ɛne spray ahodoɔ no ɔde srasra ne wedeɛ ɛdo tena mɛka kyerɛ nuanom sɛ nuanom nya saa no mayi ɛyɛ chemicals mo de srasra mo tirinwi colors mo de fufa mo tirinwi mu de hohoro mo ase de fa mo to mu no saa enoma ahodoɔ yi mo de srasra wɔ nase na ho ayɛ hwam na wɔ ho ayɛ fɛ wo de wo nkwa na to hu mu wo Nyankopɔn deɛ wɔtene abrɛ nyina wɔtene ɔsɛ mo ɛma mo ahyehyɛdeɛ ɛnya honam ne deɛ Asa yaba wedie no hyehyɛ mu ebinom esrasra no mapi sɛ de bɛ wɔn ho bɛyɛ fɛ ebinom amonkyere wɔn tirinwi ebinom de nku ahodoɔ srasra wɔn tirinwi mu ebinom mpo yɛ ne abosome mmiɛnsa wɔn a wɔn pɛ sɛ wɔn tirinwi no monkyere no abosome mmiɛnsa kyerɛ ne tirinwi no ase agyina so nti wɔsɛ wɔsan so monkyere
ɔmode rollers ɔmode curlers ɔmode nku ahodoɔ ɛna ɛde srasram saa no nyinaa ɛnonom kɔ wɔ wedie mu nti anuanom de yɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aboa mo nie mɔma yɛma mo nte ase sɛ yɛwedie na wɔ adwuma mmienu yɛ baako ne sɛ ɛbɛtem fifiri na ayi nneɛma fi afiri ne mu te sɛ bra yɛatem fifiri no nipadua no yi efi firi ne mu na so wedie no san wɔ adwuma foforɔ ɛsan so nonom nneɛma kɔ ne mu na sɛ wo de saa no mai srasra wedie portion a onipadua no nonom kɔ ne mu a ɛbɛtena wedie mu na de yade abrɛw ɛno nti mama yɛhwɛ yɛn ho so yie wɔ ne yɛde srasra yɛn wedie ani yɛn de apɔmɔdene apabenom de aba bɛto dwa mu nti sɛ wontumi nni a ɛmfa nsra wo wedie Dr. Robert Young ɛse sɛ wontumi nni a ɛmfa nsra wo wedie ani adegyra yɛnkenkan na nnuro a ɛwɔ body care anaasɛ nko a yɛsa ne yɛwedie mu no ɛnya nsunsuansoɔ bɔne wɔ ɛmaa mu ankankabra wɔnom ahyɛ ase esi so sɛ mmabaawa ɛna mmarima no nso ɛma wɔn ho nsuo sa na ɛha wɔnom awo nso ɛma ebinom cancer na yɛde nku ahodoɔ ɛsrasa yɛn wedie no ɛsan so ɛde nsunsuanso bɔne ɛbrɛ nkwalaa ɛma wɔdi dɛm FDA nkomodi bia de aba bɛto dwa sɛ yɛwɔ nku bi wɔ hɔnom a yɛsra ɛde nsunsuanso bɔne brɛ nkote sɛ natural body care product wɔmakɔkɔ nhwehwɛmu wɔ nwoma makɔkɔ nhwehwɛmu baabi a ɛsɔ ɛmoa hwɛ sɛ de cancer ba national toxicology dwumadi de aba bɛto dwa sɛ saa nneɛma ɛde srasa yɛn wedie no saa nku yi FDA ɛde aba bɛto dwa sɛ yɛn kuta diethanolamine ɛkuta fatty acid ɛkuta nku ne ɛkuta nnuanenuru ahodoɔ a ɛde nsunsuanso bɔne brɛ yɛn wedie ama yɛn kidney anaasɛ kidney cancer ɛsan so brɛ yɛ yadeɛ korankoro ɛde nsunsuanso bɔne brɛ adwene no ɛnuanom hwɛ yɛn wedie no ɛnonom nneɛma ɛna ɛsan so yi efi nso firi ne mu brɛ fifiri ate yɛn na mmom sɛ wanten fifiri a ɛbɛyɛ hu adeɛ biara a wɔde sra wo wedie ni no ɛnonom ɛno nti ne yɛwɔ nku a anaasɛ nnuro a yɛde srasra yɛn wedie ni brɛ a mfifiri saa agu yɛn ho nti wode sra no nom kɔ wo mu te sɛ ne yɛde srasra yɛn moto te sɛ sure anaa deodorant a yɛde srasra yɛn moto mu no ne nyinaa bɛno kakra no ɛbɛboa no wɔ wedie mu na brɛ wɔ yadeɛ na bɔne biara ni mu sɛ yɛbɛsua Nyankopɔn asɛm Twerɛ Kronkron no sɛ mɛnyɛ ɛwɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ sɛ wɔbɛhyehyɛ wo ho sei anaasɛ wɔbɛhyehyɛ ɛnama bebree ɛde nku ahodoɔ chemicals ahodoɔ asrasra ɛde ɛmfate ho sɛ wɔmɔtuo mu bɔn a wɔmfa ne sɛ motuo mu kankan ɛbɛyɛ a gyae saa deodorant no sra na di wo ho ni sɛ wɔmɔtuo mu bɔn a metumofo sɛ momfa biribi foforɔ ne dwuma deɛ ɛnyɛ hu ma wapɔmɔdene alum kɔtɔ alum kɛseɛ a wobɛtumi asra bɛyɛ afe na wodware wie a fa srasra wɔmɔtoa mu to bɛnya hobanbɔ afiri alum yi ebinom de alum ebinom yam ne powder ɛbɔ ne powder de minimum ne sɛ boɔ deɛ no ɛna yɛ ɛno no fiti prɛko pɛ ɛna ne ntɛntɛm nti wodware awie na wode asra wɔmɔtoa mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛfifiri ɛntew bebree ɛde srasra baabi a anata yɛmɔtoa yase ɛnyɛ hu ɛma wapɔmɔdene menka yɛn ɛma yɛn ho fam ne pedua nko ne mom yɛn so fa apɔmɔdene ho
sɛ woyɛ ade a ɔbɛyɛ dɛ na wasom Nyankopɔn te sɛ deɛ bɛyɛ betumi asom bo Nyankopɔn na wasɛ yɛhwɛ yapɔmɔden so yi amama mfa chemicals ne nku ahodoɔ no a wode srasra wotima dɛ yɛade bɛbrɛ wo no mama yɛn srasra no mama yɛn kan bi brother Daniel 1 Peter 3 verse 3 mo ema mo ahyehyade nya honam ne deɛ mɛsawo ne sikahya na entadehyɛ mu nti akristofoɔ deɛ ɛyɛ chiwade sɛ wobɛhyɛ saa nneɛma yi mɛsawo sikakɔkɔɔ dwetɛ enweniɛ saa nneɛma nyinaa yɛ chiwade sɛ kristofoɔ bɛhyɛ monti anuanom adenti na Onyankopɔn si ho kwan sɛ ne kwan sɛ ma ahyɛ nsumadeɛ ɛne ntade a ɛwɔ buo mu yɛwɔ ntade bi wɔ hɔ no mu a de dankyambo na idura ho monim Nyankopɔn asɛm deɛ abrɛ nyinaa ne wasekyerɛ mapa ɛnɛ deɛ wode ɔpa akɔ abɔntene na hyɛ saa no ma esiesie ho hyɛpɛ wobɛba ne yɛatete waso afiri hɔ wobɛba ne yɛtwitwa yɛwia mɛkae wɔba bi wɔ Kubao Quezon City na baabi ano wɔ nam no traffic bi kyeyɛ ɔte baase mu na wɔte mpoma ano na somadeɛ hyɛ no ne so nti traffic ne gyinaeɛ no krɔmfoɔ bi betwa mu no wɔsɔ naso tweeɛ te naso no tokuro no moteye mogya tu no awɔ Tondo Manila aba bi ano wasiesie ne ho hyɛpɛ yɛbɔ no korɔ no yɛwia no na bra krɔmfoɔ no hunu sɛ na somade ne komade ekuta no nya papa no musan kum no ɛno nti ebe jewo nkwa kura afiri wo nsam sɛ wode saa no ma isiesie wo ho hyɛpa ɛdeɛ ne honhom fam sunsanso sɛ obi isiesie ne ho hyɛpa sɛ buro nyadua sunsanso ba ne bɛ na de bɛbrɛ wo honhom fam no sunsanso bɛ na de bɛba yankenkan Hosea 2:13 na mɛba mabɛtwe no ɛna wodi ma Baalam no ho aso sɛ ɔhye aduhwam maa wɔn na wɔde hwenimu nkaa ne enwene keka ne ho na wodi nadɔfo akyi na me de ne werɛ firi me no Awurade asɛm nie na ensunsanso baako a ɛwɔ mu wonie sɛ wo siesie ho hyɛpɛ wo hyɛ nsumadeɛ ne nkomadeɛ no kyerɛ sɛ wo werɛ firi wɔ Nyankopɔn wasomadeɛ ne nkomadeɛ nko na wokae abra hyɛ wo mɛkae Catholic ne abrewa bi ɔyɛ ɔdefo okowura hyia dan mu na ɔkɔ asɔre dan mu wasiesie ne ho hyɛpɛ owura hyia dan ne mu no ɔnante ahantam wura mu afese no wɔ sika mpempem nti no wɔ yɛ ahomasoɔ na asumadeɛ ne enema wɔ ne ho no sɛ ehunta na wayi na afoforo ehunu oyi ne sɛ pie sɛ nkrɔfoɔ hwɛ na wi a wahu ne ho ne nsa na ɛhyɛ sika kɔkɔɔ kawa no na wayi ade hu ne ho ene waba asɔre yo na so wakae Nyankopɔn anaasɛ wɔkwan a ɔbɛfa so ayi ne hwenie ene ne komadeɛ de akyerɛ na yɛ ho hia no ɛna wɔ Nyankopɔn sɛ mɛba mabɛtwe no ɛna wodi ma Baalam no ho aso sɛ ɔhye aduhwam ma wɔn na ɔde ne hwenimu nkaa ne nwene keka ne ho na wodi na dɔfo akyi na me de ne werɛ free me no Awurade asɛm ne binom anuanom yɛndi ho adanse sɛ enipa hyɛ saa ne mai ɛde yɛ ahomasoɔ wɔde hoahoa wɔn ho ɛrenti ahobrɔse ɛdeɛ uhunu no nipa no mu bi ne mu ahantan mohwɛ ne ɛto Israel Isaiah ngoma timiensa nkyemu 16 Isaiah 3:16 na Awurade ka sɛ esane sɛ se yɛ ɔmama yɛ ahantan na watoto aba mkɔn deda wɔ n'ani akyi nante
wɔde anamɔ tietia ne nam ma wɔna senka agyegye nti Awurade bɛma tirimukuro agu Sion amama mpampam na Awurade bɛyi wɔn adagya so ɛda no Awurade bɛyi afɛfɛdeɛ no nan ase enka ntomaban asranefa asumu enwene anasumadeɛ nkampo animukata ntentan abotire nantam ntwiaban abosowo ohwam entoa emansere mpantia hwene enwene entadeɛ nsakyera ho entadeɛ yu engusuo sika enkotokuo enhwehwɛ enrapa emotire ne enkatade mu na ɛbɛba sɛ ohwamanan mu na kankan besie na ntampehema asi abosoa nan mu na tipa asi mesa anan mu na eyetoma asi atade anan mu na hyehyeye twa asi ahoɔfɛ anan mu anuanom ahunana Nyankopɔn ehunu yɛn wɔ Israel mama mu wɔn yɛ hantan ɔka sɛ na esane sɛ Sion mama yɛ hantan na wɔde anamɔ ntientia ne nam ma wɔna senka agyegye nti Awurade bɛma tirimukuro agu Sion mama mpampam na Awurade bɛyi wɔn adagya so adentira ɛda no Awurade bɛyi afɛfɛdeɛ no nanase enka ntomaban asranefa monhwɛ Israel mama no ɔmo nan mpo mahyehyɛ enka bebree no na tete saa wɔ ha yi bɛkɔ DZW station bi afi mfie bi abɛsene maame bi ba ha bɛka nsɛmpa a ɛnantam ntwiaban anase anklet ɛda ne nantam ɔmo de saa no nyinaa ɛkyerɛkyerɛ wo de saa no ɛkyerɛ na ade de sɛ wɔ sika wo yɛ ahomasoɔ ɔmo wɔ nase nka ɔmo de ahyehyɛ wɔn ho te sɛ asranefa nantam ntwiaban ɛne animukata ntentan asomo nweneɛ nkampo animukata ntentan ɛnɛ ɔmo ne nyinaa siesie wɔn ho nsumadeɛ amotire nantam ntwiaban abosowo wohwam ntoa mansere me de ya na me ha mpo so mo yɛ den no mo didi o mo bobɔ mo tetere manyina so nsumadeɛ okwan be na wɔn mo fa so mpo didi no hwɛ obai we nya dambo omo odam we yo kristoni pa we yo kristoni na wo de saa na mayesiesi wo ho ano ne ade tete Israelfo man ayo wo beto aso wakan ya wo Nyankopɔn se na ɛbɛba sɛ ohwamanan mu na kankan besie oniano mo nhwɛ ɛnɛma dodo no a wo mo ho bɔn ɔmo wɔ yadewa bibire wɔ no ase ahobɔn pampan efiri wɔ nase esane bu a wɔn mu wɔ Nyankopɔn ti sɛ wɔpɛ sɛ wonya apɔmudene a na sɛ Onyankopɔn no me emma wo so a ase na bɛba sɛ wo hwamanan mu na kankan besie na ntampehoma asi abosoa nan mu
na atipa si mesa na mu wo pa apomode ne mapa yɛmfa wo muo ma wo Nyankopɔn eni kwan sɛ yɛhyehyɛ yɛn ho sɛ buro nyadua na yɛhyehyɛ nsumade bebree na yɛde ahoahoa yɛn ho yɛde aba bɛyɛ ahantansɛm ɛronti apam foforo ne mu no wɔyɛ wo Nyankopɔn akyiwade impo paint omode srasra won wede yani monti Jeremiah 4:30 na wonso wo a wasai wui wore yeseni na wo fratam kokko na wode sika hyehyede hyehyɛ wo ho na wode adubire keka wani okwa ara kwa na wo hyehyɛ wo ho fefefe adofo apo orepe wo akun na se abra wo sei ɛdeɛ na wo bɛyɛ wa wo se wo repa wo ku a wo sei wo ho yi wo fratam kokko na wo de sika hyehyɛde ahyehyɛ wo ho na wo de adubire akeka wani achi wa penti wani me no ne ade anema bi no ye de afoforo ye ne mempe oba de wa wore na ni achi nwi ye wa hafe wa muka sawo ye berma na sawo mo dam na wadwene ye adwuma pa wo nkwasere wo ba bi se pe adentira ne makeup ne nko atoma wudi hia na so hwewe wo mokapi wo Nyankopɔn ama wani achi nwi ode ato wani achi yade anyenwi etuatua wani achi kasa ne so ahoda de nwi na to na so ma bi no ma werewere wa huna te sɛ ne wo kan kyerɛ wo Nyankopɔn sɛ wo Nyankopɔn ani achi nwi a wode ma me ne me de mempewo nde mempe nti wa werewere na ani achi nwi a owi a wa dro foforo gbagaya ato ne moma so o he na ni mo be free so wa yesebo he na ni nti wa ha o gide sɛ o mo dam de o free sɛ yen o mo dam na wani achi nwi wa painting ne violet o he na ni mo aso wo na aka no ne nnoɔma foforo bebree na sese ya mo hunu die anuanom ma efiri na kromu nyai memegu mo ani mo ase ana memeto nhya mo suo me de wo twere ne mo na me ka kyere mo wo Nyankopɔn mpese ma mo be penti mo tirinwi mo be penti mo anim wo Nyankopɔn pe wo Nyankopɔn chiri de wo Nyankopɔn pe ne ye de wo so de wo bo wo na natural no de wo bo wo no sane wo se bo wo no ma wani so no saa yenkenka Romans 9:20 ene wo nipa hwan ne wo a butuatua wo Nyankopɔn asem ano anwene ye bese wo nwomfo se adenti na wo ye mesee okukunwumfo ini dote so tumi se wo de dote to akro no ara nwono kukuo ba akoma no ye fe na wo nwene foforo so a enye fe Awurade na ekasai onam Paul so ekasai o se wo nipa hwan na wo a wotuatua wo Nyankopɔn asem ano anwene ye bese wo nwomfo se adenti na wo ye mesee enuarma ma yen kasa ma yen nwinwi de sa dote ana dotetua intumi nkasa sene kukuo nwumfo no pese wo nwunu ne biara sana yen nipa yete ma yen mpo wo Nyankopɔn se wani achi nwi no etesa ade na wo re to atwene na wakɔ twere foforo akɔto mama so ebinom atwere ani achi nwi akɔto wo mama so ohunu wo mkwa wanya papa biribia anya papa impo nano wa penti ne kala foforo na mfono wa penti ne kala foforo nani wani mpo ya artificial anya de Nyankopɔn bo no ayenya wo Nyankopɔn ne pɛ maye wo Nyankopɔn ne pɛ wo ho ne se yensua se yede wo buo be masa ne wo Nyankopɔn bo yen ne santi eye chiwade ye se
ɛma bɛhyehyɛ wɔn ho sei ɛfiri sɛ Onyankopɔn dome Israel mama no saa berɛ no ɛberɛ wɔyɛ ahantan ɛsiane wɔn nsumadeɛ ne wɔkwan wɔn fa so siesie wɔn ho ɛne kwan fa so worɔworɔ wɔn mu nipadua kyerɛ nti teteɛ Kristofoɔ deɛ Petro kan wɔ 1 Peter 3 verse 3 mo ɛma mo ahyehyɛdeɛ nyɛ honam ani deɛ mmɛsawɔ ne sika hyɛ anaa ntadehyɛ mu ɛyɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ nanso nea kani nea sɛ yɛhyɛ no na mama no nyɛ akoma mu nipa wahunta wɔn ma adwoɔ na ɛyɛ kom ade a ɛmporo mu ɛno na ne bo yɛ den Nyankopɔn anim akoma mu nipa ahunta no ɛhyɛ atade a ɛmporo ɛwɔ ahiadeɛ kɛseɛ wɔ Nyankopɔn anim na atade a ɛmporo na yɛ atade bɛn wɔn ma adwoɔ na ɛyɛ kom ade a yɛbɛhyɛ akoma mu nipa no ahunta no ɛyɛ honhom adwoɔ na ɛyɛ kom na yɛn ɛyɛ atade a ɛmporo deɛ baade a ɛyɛ Nyankopɔn asɛm yɛbɛhyɛ akoma mu nipa wahunta no ɛno ne ade a yɛbɛhyɛ ɛnyɔm eti wɔ ha dunkron kyɛm du baako mede wɔn nsɛm masie wakom mede wɔn nsɛm masie makoma mu na manya wo ho bɔne bi mede wɔn nsɛm masie makoma mu na manya wo ho bɔne bi yɛde Nyankopɔn asɛm na ɛbɛhyɛ no Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn asɛm no ɛyɛ honhom adwo a yɛde bɛhyɛ akoma mu nipa no Nyankopɔn asɛm ɛyɛ honhom John 6:63 ɛyɛ honhom na ma nkwa na honam deɛ ɛnyɛ hwee nsɛm a maka mo no yɛ honhom ne nkwa nsɛm a maka mo no yɛ honhom ne nkwa sɛdeɛ Kristo osiɛ ɛno nti honhom a yɛbɛhyɛ yɛ nakoma no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm Petro ɛka no 1 Peter 3 verse 3 to 4 ɔsɛ na akoma mu nipa wahunta no ɔhyɛ atade a adwoɔ na ɛyɛ kom ade a ɛmporo mu honhom adwoɔ na ɛyɛ kom ɛno na ɛmporo Nyankopɔn asɛm na wɔbɛhyɛ wakoma na wɔde asiesie wakoma akoma mu nipa no honhom a ɛyɛ Nyankopɔn asɛm no a ne bo yɛ de ne wɔ Nyankopɔn anim wɔ no ɛhyɛ Nyankopɔn asɛm no atadeɛ sɛ atadeɛ ɛnyɛ wɔn ne Peter nko na wɔn kyerɛkyerɛ te sei wɔn ne Paul so kyerɛkyerɛ bi 1 Timothy 2 verse 9 saa ara nso na ɛma nhyɛ ntadeɛ sɛ ɛmfa ne ewu adeɛ ne adwenemoteɛ nkeka wɔn ho ɛnyɛ mɛsawɔ anaa sika anaa hwenepa anaa ntadeɛ a wɔbu wɔ mu mahuna na Twerɛ Kronkron sɛ saa ara nso na ɛka sɛ saa ara nso na yeinom nyinaa yɛ adekoro ɛne kwan sɛ yɛ pa na saa ara nso na ama ɛnhyɛ ntaade a ɛsɛ yɛn kyerɛ sɛ asɛm a wɔdi kan yɛn ɛfa ntaade a yɛhyɛ hɔ yɛn yɛ mmarima ntaadeɛ wɔsɛ saa ara nso na ɛma ɛnhyɛ ntaade a ɛsɛ de wɔhe na ɛyɛ ataade ɛsɛ a wɔsɛ mmaa ɛhyɛ saa ntaade ɛsɛ a wɔsɛ mmaa hyɛ no saa ara ntaade koro na mmarima nso bɛhyɛ deɛ baade ɛnyɛ mmɛsawɔ anaa sikahyɛ anaa nipa anaa ntaade a wɔbu mu na mmom deɛ sɛ mmaa wɔyi wɔ nyamesom kyerɛ mu ɔsɛ sɛdeɛ ɔsɛ saa ara nso na mmaa ɛnhyɛ ntaade ɛsɛ ɛmfa ne ewu adeɛ nsiesie wɔn ho no ataadeɛ bɛn ɛnyɛ mmɛsawɔ anaa sikahyɛ anaa hweneɛ anaa ntaade a wɔbu mu na mmom nnwuma pa ɛsɛ ɛma ataade wɔbɛhyɛ ne sɛ wɔsɛ wɔhyɛ nnwuma pa ɛno nti ɛma ntaadeɛ ne mmarima ntaade nyinaa bɛyɛ ataade koro
ade a Onyankopɔn ɛpɛ ne sɛ ɛmaa bɛsiesie wɔn ho yi ɛnyɛ ataade a ɛyɛ wahyama na kyekyere wɔ pampem na wɔwura wɔn mpokua nyinaa kyerɛ ntaade a ɛnsɛ ɛyɛ Onyankopɔn akyiwadeɛ ɛwɔ sɛ wohyɛ ataade ɛsɛ na yɛka sɛ ataade ɛsɛ a ɛkyerɛ deɛ yɛka sɛ ataade ɛsɛ a ɔmmɛworɔworɔ no foɔ nkyerɛ ɛfiri sɛ ɛyɛ bɔne wɔ nipa mu sene sɛ nka wo ɔbarima no wonwene bɔne no wabe wo nofoɔ ne fenti bɛrima no kɔn bɛdɔ na sɛ kɔka mo mmienu nko ade a ɛdeɛ de asɛm bɛba wokɔforo baas trɔtrɔ wobɛhunu mmaa bi no mu no yɛ bɔ mmarima bi sotoro ade na wohwɛ me saa bɛrima ne sɛ na wo so aworo agu hɔ ne ade na wo so wode kyerɛkyerɛ abana meda so wɔ Philippines ɛwɔ Isaias na bɛrima ɔbaa bi bɔ bɛrima bi sɛ na wohwɛ me saa na ɔno so bi sɛ na wo so aworo agu apampan so tɔn wahyɛ skirt tietia micro mini skirt wakɔforo ɛyɛ baas na ɔmo te hwɛ ɔmo din hwɛ ne mu na sɛ kaa no ɛkɔbɔ mɔnkyimɔnka mu a na wɔbaa no ho yerɛyerɛ no na bɛrima no hɛ na ha mu na ɔbaa no mu afu na sɛ wo mu afu biribi sei a ade na wɔhyɛ micro mini skirt ɛre sɛ wohyɛ skirt ntiantia na wokoto a ɛbɛworɔ wo to nyinaa gu hɔ yɛnipa bɛhunu biribiara saa na binom tie ɛyɛ Onyankopɔn akyiwade wɔ Kristofoɔ maa mu monhyɛ ntaade ɛsɛ ɛmfa ni ewu adeɛ ne adwenemoteɛ ɛnsiesie mo ho yɛnom na nnwom na yɛ ɔmoto no Divina Valencia wɔn mo awrɔ wɔn ho wo ɔdonti Fernando Paul ɔbarima wɔkɔ wɔko ɛnyɛ mmaa nyinaa na ɛworɔworɔ wɔn ho tete no ɛnɛ yɛwɔ mmaa bi no mu wɔn a wɔn worɔworɔ wɔn ho ɛkyerɛ nipa nsɔre foforɔ mu no yɛmfa wo ho wɔn deɛ nyɛ wɔn mo asɛm wo mɛte sɛ wɔn ma nkyɛkyɛ nsɔre nipa keka sɛ Onyankopɔn deɛ wɔn hwɛ ataade ɛhyɛ wo Onyankopɔn deɛ ɔhwɛ akoma mu ebi ana ne wɔka no yɛ nokore ne Onyankopɔn hwɛ ne ɛwɔ akoma mu na mmarima nso nipa ɛdeɛ na wɔn mo hwɛ wɔn bɛhunu ne ɛwɔ akoma mu dabe wɔn bɛhunu ne ɛwɔ abɔntene na sɛ wɔworɔworɔ nipadua a ɛdeɛ na wɔyɛ yi wɔgyegye mmarima mo wɔn ayɛ bɔne so ɔnyɛ na adwene kora so kɔto mo na kora no a ne wɔyɛ nti ne kɔn bɛdɔ mo na atoɔ yɛnkenka no Matthew 5:28 na mɛdeɛ mɛsɛ mo sɛ obiara wɔhwɛ wɔbaa na ne kɔn dɔ no no na wafa no n'akoma mu dada Kristo mmerɛ mu no wonya kura mfa wɔbaa ne nkɔ hotel bia ne nkɔ daayo wone ne mpo naaye nanso wayɛ bɔne kura dada ɔse na me de mɛsɛ mo sɛ yɛno yɛ Nyankopɔn ne nsɛm Awurade Yesu Kristo ka sɛ na obiara wɔhwɛ wɔbaa na ne kɔn dɔ no no na wafa no n'akoma mu dada na wode hwanko na wo hwe wo dwene ho wayɛ bɔne kura dada nti yɛwɔ nipa binom wɔ no ma Petro kan 2 Peter 2:14 wɔwani a wɔresɛ yɛ ahyɛ no mama a ɛrengo wɔ bɔne ho da wadaada akra wɔ n'ase nya ntimi yɛ wɔwɔ akoma abɛn ne bere mu wɔyɛ enome ɛma ɛnɛanom ehunana wɔwani a wɔresɛ yɛ ayɛ no mama wɔn mu nyae mpo entumi nyae bɔne yɛ wɔma yɛn kenkan wɔ sɛboha no kasa mu wɔwani a wɔresɛ yɛ ahyɛ no mama a ɛrengo wɔ bɔne ho da wɔdaada kra wɔ n'ase nya ntumi yɛ
Wawakoma aben ni beremu. Waye enome emma. Mahuna nakapampanga nakasa mu. Wawani a waresaye ahye no mama ere enwo wobone ho da. Wadaada kra wonase nyantimiye. Wawakoma aben ni beremu. Waye enome emma. Ilokano kasemu wawani a waresaye ahye no mama erenwo wobone ho da. Wadaada kra wonase nyantimiye. Wawakoma aben ni beremu. Waye enome emma. Aduanum sɛ mo ahunu yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔnani die awaresa yɛnko na ahyɛ no ma adentira ɛfiri sɛ ama ho awrɔwrɔ wɔn ho awrɔwrɔ wɔ nipadua ɔba asɔre ne nofoɔ no wabɛɛ fa sɛdeɛ bɛra mɛma nhwɛ na sanka yɛkodwo mesia nkwa na bɛhwɛ de anka nya asɛm bo mema ogina wona so de wo hwɛ a obenya akɔnɔ bɔne wo woro wo nufu so akyere wafuruma so wa ha mu beka betese mema na ka se menu ahwɛ asede ba asɛm so tese de bibia aye free show wo behunu bibia ena de ma ne mfa hwenhie bio wa woro bibia oba da birijo eye chiwade wa kristofuo mu asafu yi mu yenya saa wa ha ose saaro so na man hyentade ese emfa ani ewu ade na adwumotie ensiesi won ho anya mesawo and te said on tene petro eka ye no anya mesawo anahwe ne pa anantade hyemu anantade wo bo na mum de ese ema wayi wo nyamesom kyeremu ama wade nemo ema nemo munyuma pa a ese ema woyi wo nyamesom kyeremu enne ade nanso de ahodo nka so mo ka se men shatade bi se ya omo ma asore ne bio amanfo ma asore no ebe yete na ma wo ma ya ne ma ejo mbeka wo mo no tuma ka kyerɛ se Nyankopɔn hwe akomam ndi se wo oba wa shatade e basai na wo de kwa asore wa shatade ntente na wo nufuo nyina gu ho no osofo ne beka se onka hwe nkyerɛ wo kɔbɔ nsɛm gyamu a onuaba emfa wo mo ho asofo na nwene wo nkwagiye ho hwene ehye wo de ehye wo ntama mema ko adobone o ma mema eye bone wo kwakura san de hum ema bebree no ahyehye ntade fon ne ntade bone nti yatoto wo no mona o mo nhye ntade papa ne ya woro ye wedi ya kyere wasa so hye trouser na atekyere ne pampam na pietu ehye na se no yehunu mahuno ahwa na ebinom bu wafume na so ade America na Nyankopɔn asɛm anyame na mebɔ mitirim de ba yo me na menim enioma na ekoso wo wi ase na menim de mehwɛ Nyankopɔn asɛm ano ne ade a mede yɛ adwuma enye ayade bone mama se watade ehwe wo no eyatade a ense anasa wasiesi ho hyepe wasiesi ho amano aboroso wahyehyɛ ne ma kuntan eyechiwade the Church of God asafu yimu no ahwa no bekasa sorry de manya mma kase hai de mbrana no ehye dodo onua me de mintumi nyaayi o me de me trouser pa jeans na me de me peshow me de trouser na me peshe he onua ba loose ehye trouser na so nya trouser atete ne pampama yi ni mpokua gu ho me hunu oba bia wo hye trouser ayi ni mpokua nyina gu ho anya fe ansani the trouser hye no no aye pampem akekere no na so hwe wo onua ba loose ono so hye trouser ne bi na so ankekere no anya trouser wo hwe ba ma wo kon ado adwaman anya de ense enne magunu Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ no ye won nsensem pii no na fa ho na so ma ye mfa ya adwene
eni akyire Twerɛ Kronkron sɛ saa ara nso na mmaa enhyɛ ntaade ɛsɛ da wɔhe na yɛ ataade ɛsɛ a wɔsɛ mmaa hyɛ sa ataade ɛsɛ a wɔsɛ mmaa hyɛ no saa ntaade korɔ no ara na mmarima nso bɛhyɛ deɛ baade ɛnyɛ mɛsawɔ ɛnyɛ sika ɛnyɛ hweneɛ mmarima nso nhyɛ bi na mmom deɛ ɛsɛ mmaa na mmom enyuma pa ɛsɛ mmaa wɔyi wɔ nyamesom kyerɛ mu anuanom wonsumadeɛ ne wo nneɛma a wohyɛ mpo do bɛkɔ bɔ nsɛm gyam ɛbɛsa akora gye wo nkɔ afiri wo nsɛm binom ka sɛ yɛbɛwia wo anyɛ mmɛsawɔ na sika na hwene pa na ntaade a wɔbu mu ntaade de sika kɔkɔɔ asiesie ahyɛ wokɔ divisor na sɛ manila na sɛ kiapo siesie ho yɛbɛkum yɛbɛwiaw ntɛyɛ so bɛsiesie ho simple ɛnyɛ kyentenya ba ɛnyɛ kuntan sɛdeɛ Onyankopɔn bɔ wɔ na ɛfɛ wosiesie ho pii ma ne boro so wa sɛe wa ho ɔfɛ yɛne deɛ mpanifoɔ ne ka tetete ahosiesie mmoro so pii sɛe nipa na Maria Clara tetema no ɔmo ntaade ɛhyɛ wɔ mo mpoyɛ monhwɛ yɛ ne si ne yifoɔ ma tete no wa monte sɛ ɛnɛmre mu si ne yifoɔ ma no yɛwɔ si ne yifoɔ ma bi wɔ hɔ no mu a wɔmo hyɛ ntaade wɔ ani kura nna ɔdaadagya tete akristofoɔ no atete mmaa no ɔmo hyɛ ntaade ɛfɛ ne so ɛyɛ normal ɛnɛ mmaa ya no ɔmo aba no mpo de yɛn hyɛ hwee ataade 2 pieces ɔmo ɔhyɛ ataade akata no fo nkwa na akyi nyina agu hɔ yɛhyɛ nsatea na yɛha mu ni yɛwa mu nyina agu hɔ ebi wɔ mpo de topless ebi mpo de ya dabridwo ɔnhyɛ hwee ɔmo awrɔwrɔ ɔmo awawa bibi ato atwene ɛna sleeveless backless topless example de woni ataade no fo no person wakata ne aka nyina adabridwo ɛyɛ Onyankopɔn wachiwade sɛ ɔwɔ Kristo nkyerɛkyerɛ no wɔ mu a ɛyɛ chiwade sɛ wobɛyɛ saa ne mai hyɛntaade ɛsɛ wakoma mu nipa no hyɛ no ataade ɛsɛ Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ honhom adwo no menyɛ maadwe sɛ mɛto ahyɛ mo so ɛwɔ Twerɛ Kronkron ne mu na sɛ wamu kura wɔhwɛ na wɔkan yɛ no na wobɛhunu sɛ mo asɔfoɔ no amfa nsie mu a nka mo bɛhunu akan munim ne yɛ papa monhwɛ yɛ nua mmaa na ɛwɔ asafo mu no yɛabɔ wɔn ho ban afiri akwanhyia mu ɔmo nyinaa nya ho ban bo afiri mɔnaatoɔ mu yɛabɔ wɔn ho ban na afiri akorɔmfoɔ nsɛm yɛwɔ lɔɔyɛ ni baa bi onua baa bi lɔɔyɛ ni bi ɔka sɛ brother Eli ɛbra na menya mɛyɛ wɔ nua wɔ asafo na mekɔ ɛyɛ court anaasa asɛm ne abia na masiesie me ho hyɛ pɛ na deɛ mekɔ a mesiesie me ho simple meyɛ mu kora hyehyɛ me bio ɛfiri sɛ wɔhwɛ me a onya hwewia nti wɔnyɛ na sumdwe mpo te sene sanka wɔbɛhyehyɛ ne ho bebree hyɛ pɛ no ɛde wɔn kwan bɛto ehu mu sɛ wopie kɔ abɔnten na wɔn kwan da ehu mu akorɔmfoɔ bɛwia wo te sɛ ne mehu ne kuba wo maame abrewa bi ya why na so yi na so made na so nyina atu mogya na madwene sɛ wo maame abrewa we a wo san yɛ wo dese de ɛma bi mo won ma saa no won tio won ma ba abrewa so mo ho yɛ won mo demo pa ho hyehye nti wo ya abaya na abranta na sa ɛyɛ akokora siesie ho Nyankopɔn akwanse sɛ ne wo nua abaalu sɛ ne wasiesie ne ho no ba bi no de ne bɛkyerɛgye wo nua abaalu onua baalu dia na hyɛ wo ma yɛhwɛ ne yɛhyɛ wo yei anya ataade yɛ ɛsa na anasa nhyɛ ɛyɛ ataade yɛsɛ Onyankopɔn enhyɛ yɛ ne sɛ ande sɛ nsɔre foforɔ ɔmo akata wɔ mo ho nyinaa gye wɔ mo anim mape Nyankopɔn enhyɛ biribi saa amransom no sɛ man hyɛ ntaade yɛsɛ emfa ne ewu adeɛ ensiesie wono nye wani ne nko na abakata wo hye bekum wo mo akata biribi agye wo mo ani nko na apiepie Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ so ne yebedi mo hunu tetete nyina
na onyankopɔn asi ama kwan sɛ ma wɔ mu nsiesie wɔn ho sɛ Israel man mu no ntade a ɛnsɛ ɛyɛ akyiwadeɛ Deuteronomy nwoma ɛteɛ du ne mmienu nkyɛmu num Deuteronomy 22 verse 5 ɔbaa ɛnhyɛ wɔ barima adeɛ na ɔbarima nso mfira wɔ ɔbaa ntoma ɛfiri sɛ wɔn a wɔyɛ yɛn nyinaa yɛ Awurade wɔn Nyankopɔn akyiwadeɛ. Tete no ama na yɛ akyiwadeɛ sɛ wɔbɛhyɛ barima ntadeɛ na barima nso ahyɛ mmaa ntadeɛ ɛyɛ akyiwadeɛ woyɛ ɔbarima na akɔhyɛ wɔ ɔbaa ntadeɛ a wobɛyɛ dɛn no wadwonsɔ ɔyimfa na wobɛkɔ akɔdwonsɔ woyɛ ɔbarima nso hyɛ skirt ɛhe na bɛkɔ akɔdwonsɔ wobɛde no wadwonsɔ barima deɛ ne ɛsɛ wɔ ne yɛ mmarima ntadeɛ ɛmma ntadeɛ yɛ mma ntadeɛ na so yɛ ɔbarima wahyɛ trouser jeans baree wobɛde no wadwonsɔ wontumi anwonsɔ sɛ wohyɛ skirt a anka wobɛtumi adwonsɔ ama ho atɔ na so wahyɛ jeans trouser baree yi wobɛde no wadwonsɔ berɛ mu no wɔba ntumi nyina hɔ nwonsɔ wo ho bɛfɔ ɔbarima deɛ wotumi ntena ase ɛnwonsɔ wo ho bɛfɔ nti yɛwɔ mmarima ntadeɛ ɛne yɛwɔ mmaa ntadeɛ yɛmmere mu no ntadeɛ bi wɔ hɔ no mu anya akyiwadeɛ sɛ wɔbɛhyɛ ɔbaa bɛtumi ahyɛ trouser nanso mɛmma ne nkyekyere wo hyɛ kɛseɛ ɛnyɛ deɛ ɛnsɛ Twerɛ Kronkron no sɛ ɛma nhyɛ ntadeɛ a ɛsɛ ɛmfa ani ewu adeɛ ne adwenemoteɛ nsiesie wɔn ho atadeɛ a ɛsɛ ɛmfa adwenemoteɛ nkeka wɔn ho fa ani ewu adeɛ siesie wɔn ho Greek asɛm a sɛ ɛma mfa ani ewu nsiesie wɔn ho no brafo kasa menhyɛ da ne wɔn nyɛ adwene papa Greek asɛm a sɛ ɛma mfa ani ewu adeɛ nsiesie wɔn ho no ɛyɛ aidos kyerɛ sɛ wɔbrɛ wo ho ase obuo kwan so ɛma wɔ Nyankopɔn ani ewu adeɛ fɛreɛ asiesie wo ho nti wo fɛreɛ woni fɛreɛ sɛ wobɛhyɛ atadeɛ aworo ho agu wani nwu adeɛ kyerɛ sɛ ɔbaa mfa ani ewu adeɛ nsiesie no kyerɛ sɛ wonhyɛ ntade fo a ɛbɛworɔworɔ ho agu wɔhyɛ ntadeɛ ɛsɛ monhwɛ ɔbaa Ahema Elizabeth wahunu ɔbaa Ahema Elizabeth dakoro mpo sɛ wɔhyɛ skirt tietie bi anasɛ ntadeɛ 2 piece ɔmpie mfiri ne dɛm nhyɛ ntadeɛ 2 pieces mfa mma ɔbaa Ahema Elizabeth Margaret Thatcher Prime Minister May monhwɛ wɔn mo ntadeɛ ɔmo bu wɔn ho ɛma wɔn wɔ dibere ɛma wɔn ani die aban mu adwumayɛfoɔ maa no wahunu sɛ wɔn hyehyɛ mini skirt ana ɛnuanom anya de ne sɛ yɛbɛhyɛ atadeɛ sɛ ɛde akata yɛ ho wobɛka sɛ ha de ha mmra no ɛde ne o na adɛ na ntadeɛ a yɛhyɛ nso ma ɔka ho asɛm daa bi ɛyɛ Nyankopɔn na ɛkaeɛ ɔmo sɛ yɛn yɛ ne mmara nsɛm yɛn Awurade Yesu Kristo ɛka no Matthew 5 verse 18 na nokorɛ me sɛ mo sɛ ɔsoro ne asase nya ntwa mu yi atwerɛdeɛ ketewa baako anansinsaneɛ baako mpori mfiri mmara no mu ntwa mu gye sɛ ne nyinaa ba mu ansa ɛyɛ wɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ kɔpem sɛ wɔsoro ne asase betwa mu no atwerɛdeɛ baako anansinsaneɛ baako mpo mfiri mmara no mu ntwa mu bisa wo ho menyɔnko nipa mo yɛ Catholicfoɔ Protestantfoɔ born again nsɔre yɛn yɛatwerɛ no Twerɛ Kronkron no mu ana yɛn yɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ ana one man church nsɔrefoɔ bi wɔ hɔ no mu a wɔn frɛ wɔn sɛ full gospel ɔmo de ɔmo sɛ asɛmpa nko na wɔka sɛ asɛmpa nko na mo kare na mo mmaa no asiesie wɔn ho hyehyɛ nsumadeɛ hyehyɛ ntadeɛ a ɛnse monhwɛ wɔn mo ka sɛ ɔmo de asɛmpa nko na wɔn ka na so yɛntwɛ no asɛmpa no mu sɛ ɛma nhyɛ ntadeɛ ɛsɛ ana ɛmfa ne ewu adeɛ ne adwenemoteɛ nkeka wɔn ho ɛnyɛ mɛsawa na sika na ahwene pa na ntadeɛ wɔ buo mu
ɛwɔ mo Twerɛ Kronkron anaasɛ anim ɛwom Twerɛ Kronkron no ɛmfa ɛwɔ apam foforɔ no mu anaasɛ apam dada no mu ɛwɔ apam foforɔ no mu di yɛ adwuma ana mo asɔfoɔ no ɛmfa nyɛ adwuma mo mu Kristo sɛ ɔsoro ne asase nya ntwa mu yi atwerɛdeɛ baako anaasɛ nsaneɛ baako mpo ɛmfiri mmara no mu ntwa mu ɛno nti nokora asafo ni mu no aha yi de yɛbɛkyerɛkyerɛ mo ɛfiri sɛ yɛ mmara nsɛm ɛfiri Kristo Matthew 28 verses 19 to 20 ɛnti monkɔ ɛnkɔyɛ amanaman nyinaa masuafoɔ na mommɔ wɔn asu nhyɛ agya na wɔba na honhom kronkron din mu na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn di mahyɛ mu nyinaa so ɛyɛ Kristo mmara nsɛm mommɔ wɔn asu na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn di mahyɛ mu nyinaa so ɛyɛ wɔsɛmpakani a wɔwɔ ɔdɔ ma nasafo makra asɛdeɛ sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn di mahyɛ mu nyinaa so nsinsaneyɛ anaatwerɛdeɛ baako koraa ɛni kwan sɛ firi mmara nsɛm no kɔpem sɛ ne nyinaa bɛba mu ansa bisa wɔ ho sɛ mo asɔfoɔ no wɔn dɔ mo anaa anuanom wɔsɛmpakani no wɔpɛ wɔasɛm wɔdɔ wɔn anaa abra wɔn ɛnkyerɛkyerɛ mo sɛ Kristo mmara nsɛm nyinaa wɔ sɛ ebi so wɔ mo ama mo nwene ho na sɛ wɔsɛmpakani wɔsɔfoɔ dɔ wo a anka wɔ so yɛ kyerɛkyerɛ mo saa nneɛma yi manalo asafo mu deɛ wɔn mutumi yɛ deɛ wɔpɛ abra Church of Christ asafo ne hyɛ ase na wɔn nhyɛ nsumadeɛ na mo hunu sɛ wɔn asafo ma no so wote no wɔn ama ho kwan sɛ asafo ma no hyɛ nsumadeɛ deɛ wɔn pɛ biara mutumi de siesie wɔn ho ampa sɛ wofiri wɔ Nyankopɔn a nti yɛn ni ade a wɔbɛyɛ wofiri wɔ Nyankopɔn a sɛ nipa bɛgya na nipa nye nipa ni bɛgya na sɛ wɔn ani wɔn bɛ deɛ bɛkyerɛkyerɛ mo ba hunu sɛ wɔ nipa bi no hɔ no ma wɔwɔ Nyankopɔn ho suro na sɛ impo wo kyerɛkyerɛ wɔn Kristo mmara nsɛm kora no a wɔn bɛka asafo ne ho ɛfɔ sɛ yɛn ne no kora wɔ Twerɛ Kronkron no mu they say nipa ɛwɔ Brazil mam ha America North America hey ne South America ne Central America hey wɔn siesie wɔn ho mpo yie ne yɛ Philippianfoɔ bi no kɔ asɔre no ma hyɛ slippers t-shirt na so ha yi no ahiafoɔ no kora mpo ɛhyɛ coat wɔn asiesie wɔn ho yie wɔasiesie no nte na wɔba bɛwuo no bɛfiri sɛ no ne dɔn atwa to wɔn ma no wɔn mo asiesie wɔn ho yie wɔn mpo hyɛ ntaade ɛsɛ wɔn mo siesie wɔn ho yie mpo sene yɛn ne mɛpɛ sɛ mɛka nyinaa no sɛ yɛkyerɛkyerɛ saa ne mɛ nyina ɔmo gyeeɛ yɛwɔ anuanom a wɔn yɛ lɔyafoɔ mmaa ne mmarima nyinaa kane na ebinom yɛ asɔfoɔ wɔn mo te nkyerɛkyerɛ no wɔn mo gyeeɛ na mɛhaahan sɛ yɛwɔ Philippianfoɔ bi wɔ hɔ no mu a yɛmu dodoɔ no ayɛ hiafoɔ nso wɔn mo ntumi nyi saa ne mɛ yi mfiri wɔn mu munim de me na naba afrɛ wɔn ɔfrɛ wɔn kulikuti wɔn asiesie wɔn ho hyɛpɛ no mo de siesie wɔn ho ma ne boro so na so mɛpɛ sɛ mekyerɛkyerɛ mo yɛn ɛyɛ Kristo mmara nsɛm ɛka nsɛmpa no ho bi nti ehia sɛ yɛkyerɛkyerɛ mo atwerɛdeɛ baako na nsinsaneɛ baako kora ni kwan sɛ efiri mmara no mu sɛ mosɔfoɔ no ankyerɛ mo saa ne mɛ yi a yɛkyerɛ sɛ wɔn mo nwene mo ho wɔn mo nwene mo kra ho anuanom sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa adwoda yɛbɛsia asua asɛm ti foforɔ yɛde ne nyinaa bɛsi nnɛ yɛde sua no bɛba na wieyɛ brother Daniel na ɛda foforɔ a yɛbɛsa ne yɛhyia mu asua Awurade mmara nsɛm ne yɛpɛ sɛ yɛbɔ mo nka yɛ sɛ ɛbɛba so dwoda na yɛbɛto aso asua yɛ ne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm anwummerɛ nɔnson Philippiaman mmerɛmu na yɛn bɛyɛ data so du baako na yɛbɛsua akɔkɔpem yɛwɔ da nti sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne pa
Yɛsrɛ mo sɛ monwie mmara nsɛm no nyinaa tie, monsua Kristo mmara nsɛm nyinaa, na akyire awia dɔnko ne fa bɛbɔ mpaeɛ ama nnipa nyinaa. Yɛretɔn sa afrɛ mo, afa wo ne wɔsom a mowɔ mu hɔ. Mommɛka yɛn ho na yɛmmɔ mpaeɛ nsrɛ wɔ Nyankopɔn anim adom wɔ mpaebom, na ansa ne yɛbɛpɔn yɛn nhyiamu yi no, yɛretɔn sa afrɛ mo sɛ mommɛka yɛn ho ɛma yɛmmɔ mpaeɛ tiawa nsrɛ wɔ Nyankopɔn. Mama yɛn nyinaa mo mpaeɛ. Yɛn Agya Otumfoɔ, ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu, yɛda wo ase ɛnam akwanya a wɔde ama yɛn sɛ yɛntie wo nsɛm, wo nkyerɛkyerɛ a kyerɛ yɛ kwan na yɛhu kwan a yɛbɛtumi atena ase asomdwoe mu ɛwɔ wiase, na yɛsɛ fata ɛwɔ daa nkwa a wohyɛ yɛ bɔ ɛwɔ ahenni mu. Yɛsrɛ wo, ka yɛn manfoɔ ho, bie wɔn adwene mu na wɔn akoma mu. Yɛn manfoɔ a wɔtie wo nkyerɛkyerɛ kronkron, ma nkyerɛkyerɛ no ntena yɛn akoma mu ne yɛn adwene mu, sɛnea ɛbɛyɛ a yɛabrabɔ a ɛwɔ asase so a yɛtia wɔ yi, na yɛwɔ akɔntuo mu, ma yɛntumi nwie nnwuma a ɛwɔ sɛ wohu wɔ yɛn, na yɛntumi nne wo mmara nsɛm akyi. Yɛwɔ ahaw bebree, dadwene bebree, osuro bebree ne ɛhom atwa yɛn ho ahyia. Yɛntumi mfa yɛn nneɛma bɛ nyinaa so, gye sɛ woboa yɛn. Ɛno nti no, da biara yɛbisa w'ahummɔborɔ, kyerɛ sɛ boa yɛn ɛwɔ yɛn mmerɛyɛ mu, boa yɛn na kyerɛkyerɛ yɛn. Sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛnnim, ma yɛn akokoduro no ntumi ntoa so. Yɛmma yɛmfa nkwa ne ahoɔden a wode ama yɛn no ɛnsom wo sɛdeɛ wopɛ teɛ. Yɛsrɛ wo, hwɛ yɛn manfoɔ so, ɔmo a moka yɛn ho sɛ motie wo nsɛm, ma biribiara ɛntiatia wɔn mo, nanso ma ɔmo nsa nka wo tenenee nsɛm a ɛfiri gyidie nyinaa mu. Yɛn nkyerɛkyerɛ a ɛbɛba so no, ma ɔmo tumi nsa mmɛsua bio. Yɛsrɛ wo sɛ hwɛ adɔfoɔ fiefoɔ, ɔmo a ɔmo ɛte bɛn yɛne, yɛntumi ɛmmɔ yɛn ho ne yɛn ho ban, ɛfiri sɛ ɛhom bebree atwa yɛn ho ahyia. Nanso no, yɛn anidasoɔ ne sɛ woka yɛn ho a, wo bammɔ no dɔɔso ma yɛn, sɛnea ɛbɛyɛ a yɛadwene ne yɛn akoma no bɛnya asomdwoe. Yɛde yɛda adwene a wɔabrabɔ no nyinaa ɛtoo so. Yɛda wo ase ɛnam wo dɔ ayɛ meyɛ. Yɛsrɛ wo sɛ hyira akra a ɔmo ɛyɛ w'akodeɛ ɛyɛ wo nnwuma, na wo na anidie ne anuonyam ɛyɛ wo dea daa. Yɛda wo ase paa ɛwɔ yɛn Agyenkwa Kristo din mu. Amen. Bye.
Tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng Diyos. Mga itang itira, kani oda, ekuli ya Nyankopɔn wɔ soro ahemman mu. Adom, nkwagye, ne ɔyaresa a ɛfiri Awurade Yesu Kristo nkyɛn, na Honhom Kronkron no anwɔnkofa da biara ne afita wɔ yɛakoma mu. Ankanka ne wɔn a wɔtie nkyerɛkyerɛ no daa ne daa.